Abusuafo efi nkɔmɔ TV so ɛna ogu so a ohwɛ anaasɛ waso gu so a utie. Na ɛpɛ sɛ yɛka no koro bi kyerɛ ɔmo ahene Kwabena Asante of multimedia. Man wei na Kennedy Japan ka kyerɛ sɛ ne ti sɛ bo fruit a wɔntumi anka hwee ankyerɛ no. Media person, morning show host, out TV so na just obi a ɔyɛ MP anaasɛ o guest ɛtumi adi w'atam sɛ oti sɛ bo fruit na wɔte hɔ dwoli ayɛ wɔfu birim sɛ dwan ɛna wɔte hɔ na wɔhwɛ n'anim a na ɔkɔɔɛ. Meanwhile Mahama ɛba aban mu yi afei na man wei wama yɛhu deɛ ɛwɔ ne mu. Wahu who antagonize NDC aban in every corner to the extent sɛ ɔtumi ka sɛ Sam George prayer or president DSTV fɔn tete ɔmo prices no ɛyɛ useless ɛho nhia ɛho bɛ ne hia na the prices na ebi ɛfo ɛna ebi esi as an educated person a ɔwɔ sɛ wakɔ media otumi mo nnwuma no make impact ɛwɔ yɛn abrabɔ so ne ade no. That no it has been very unfortunate on your part because mimi hu mfaso biara ɛwɔ ɔmo ahene kasa bi ɔkasa wɔ Adom FM anaasɛ Adom TV so. Esan sɛ akɔyɛ propaganda nko a. Sɛ wonim sɛ channel subscription ɔbɛyɛ no it depends on the channel a wopɛ. Ɛne sika ɛsɛ kotua. Ti sɛ minister bi aba na ɔfight sɛ yɛnte prices so a wonim nyansa sɛ ebi mu de DSTV yɛ business ana ɔmo ahene wonim. Sɛ wo na wo deɛ wonhwɛ a ebi subscribe saa deɛ no ɛde yɛ business. So what I say this our president is one ɔnyɛ hwee na yɛ ahoɔyɛ a na ɛmi ya na me kan na ebi sɛ ɛsɛ ɔkɔ Accra Training College ɛmi ya paa sɛ me college ɛna man wei sɛ owie school wɔ hɔnom as a trained teacher and as a trained journalist how making some useless utterances do we end this in now tie me a jandan we ma yɛn kele ne ntɛm ɔmo ahene moma yɛn to yɛn nsi ɔmo ahene so nyɛ sɛ yɛto yɛn asi nso sɛ yɛ tan na akɔyɛ ne bɔne bi na mo na kasa ɔkeka no let's put him right and draw back to the track because the man is not making any good impact in the media space. And go on transfer market and Japan mechanical so tisable fruit. One to me and say withdraw and answer retract it. What one or before front a din at them, emphasis obi. How can no be din at them or who shoes? So I'm going to pass on withdraw and as on retracting. Yes, sir. Woman opportunity. What to brim wife or food you brim brim sable fruit and part 20 man can read. Man go video imra. Obi to say a Sam George. A whole communications minister. Your priority for the past 3 weeks or 1 month is DSTV. For what? For what? DSTV. You don't have the power. Mama me pretend this. And now you call a crazy true cat. You expect the minister to be dealing with these matters. But the luxury life of Obi also about DSTV, be a premium bouquet is a bouquet and 950. Who cares about that? You're 120 war, you're 450 war. And what is your problem? Compact. A whole minister and a ministry. A whole minister and a ministry. For the past 1 month, idea what me do who come on official idea maybe mother DSTV. We mun almost some media for more Boama or Mana Kosuno. So yeah, they are Mahama be deliver. I'm telling you. Jan Dam no, are killing of right from onset, and yet Juma. I'm a bed deliver, and I doom so away. I shall say also doom so now, why light doom now, one I say, ne, wasn't that to a work as an chi. Since when I started who's our problem with? Since when I wore mine, was starting who said network munya. Mahama 8 months into Mahama's governance. What's that bonnetia? Who father to say at auntie? Fada mo tra ho na mo no mo honsre mo party na gu sa woni mama ka kire ho